send dia was sending 9,211 na just so ya send 100 million kwa dia kwa ma brantie no and wo che send na sa dia for so na wa ye nti na brantie send ni sika ma no na enu akwa ye twema menche afi na fi sanso fa ni sika ma no atwuntwan ana odi asem ne kodan aposifo enti kwa duboni anu si ya pem ana onmonamfo ebe gbabo atena wotena dwom di asem kire se we de ye ntwe ne twuntwan ansa na court ebe ma na fi sa kwadura yi ebe no Jise watuya 10,000 Ghana cedis enu achi no wonfa adansefo mienu a womu edi mu emra ansana court ejano amnako enu achi no sabre court to asem no ahyeda se mat butme womuya ne de toso enkron wonsa mepiem wo court na baby asem no da no court emfanto se de sena efata wei aye yensem troni enoba afia abwajuwa Yemo hwiniamfa ansam no anko esremu apoye emantam emu na omugro kase enebo gatanga na honom na aba beto dwasen nadmo pani abedi akire ye horoma ne din ene namdam mayana nipa bi achina bontuo ten ama ekowi ase waye nyamedia na wachiremu a yewura mayana nipa no bontuo no nyaade obia ehu wonom o omokofa engatani mu bi kaka moto ebibi ena omode kata wonom anim ena omokoto sa etuo ya sebrain waye nyame edia no ochiremu a ekoso ewo polugu edwam honoma ena tuo no eto ya sebredie owura mayana waye nyame edia no na ochiremu a na chasanya we ni bra edikan a omabo obituo honoma se sa ne ma no eta ezi papa ewo mbatam honoma mo de adesedie mpo edia ato aposifo anim se aposifo mo ho nya ha no munya bi mfam wasa de be ne pa bofo ya okodi se nyambra nsem no betro mo edo makogina emra no na emra eno madi sa de tie na efata na no ana o kire mu sen ene sawadwani etre eye mpesua no so a aposifo ani abrede de ya chese enya asem koto a omo cheso mo ye hwemu hade afasa asemi hu ne no na aka obi ama posi kasama fo won patam honom ya ni din ani ASP David Frank wachire wode sandrafo adwetwe nkomo no wode eto dwasen obasreti mamufo nyina so mu nyina emwa na sa wudi sam kitengeti ya ekoso won patam honom no se mu so bi etebe bi edi boni bi a omomode aso beyi aposifo so ti no omomom emrante no so na ni anim ya no nipa bonfo ya akokum owura ya sa no won be che won do makogina emra no na emra eno madie sade atie na efata aposifo ya wo bacho na won makwa akwachiri nipa makomako aduonum bako nipa aduonum bako wachiri wo mu iputuprusuo na won makwa ya wokodi sa adwuman na wachire se na no dwoada no arawosemu a esiye ewo nkramantamu bullion van bia eno akonfronfo kwato hye so se nipa aduonum bako yi wo mu anim hu bi eno achi bonefo semu awodo akoso won kan no safo yi eka ho na wabra eno anumra posifo ekon won ma nkona ho groso kra enhwemu kire se won mo kono putupruso ya wode ane den ene ho ka ene koye emrantia miense bi kura posifo kwakire wo mo eka ho no na wo mo de o musu se bonsam tabo boliboi bi wi hu dwa ena wo mu adie Joseph Kwazi wono eka ho John Agbo ena fe Gabriel Obu we ni nipa miensa ya posifo kwakire wo mo a wosusu se wo mo wabro che wo mo de na bonsam tabo boliboi ebi eka won mo ho wo mo kani pa makomako aduonum ba ko a aposifo akire wo mo ewo enkramantamu ya ni DSP afiatenge ebonkomo wono public affairs unity ya no ewo enkramantamu aposifo akache wono ene dano wo kirem sese sia no wo hwa sene akronfo mfo sibia ma wo mo so ewo Ghana mamunu a na enwo akwakwo nya sa aposifo keka wo mo ho wo mpusu mo de kira akronfo mfo no se aposifo ntenda akora sene o manfo binum esusu no na enene kire ye se nipa makomako aduonum ba ko a aposifo akire wo mu yi wo mo kurukire won mo ho nsem na nipa miensa na wo mo se bonsam tabo boliboi bi eka wo mo ho no wo mo de beka ho akokɔɔto na fe akoya adanse sene ye bɛyɛ akɔɔto no bɛhwɛ na asotwe bia ye sefata no watumi adiama wonom abusuafo ensem no asi won mo boa ye kwame ageni boten nana kokɔɔto na fe kwadwo apia won mo gentete aba bɛyɛ nsɛmtwafo ensi yo won ofemu de na ye nsemfo panyi wo fodwo antwibo siako won so esemu edemaje enuanu mienu ene bai Midi ane akosua aje wakode menimenu apema nana kwasi wusu echan akraso mu okay ejebu ejano wenya beduru ene
judgment day no aba na wie ye yes atemuafo a onmotena adwam firi wonum nimdiem abu asem no ama sesei bibia akotodin de ye chiri na ye sre ne se ment na ho fiemodin ma obi meka nkyere wo se ma yentinsi monten so nkoye bibi na se ne ayo no se wudi nsemfo a ensemfo ebediwu moma yentu ye hofo se de ayo na ayo no de ayo ne no na ayo ena eye oman nyina koto batan ena aka enti moma ye maye ni na ho esi a se ne ayi se 2021 mu nie 2024 sai ba se ba enu an yesi enya nduru so amempre ho kra enche ebe balance ya akina nso ye be wo panie no otina na me ya adoma ye be wo akini fie ye be wo panie no me say me wo dem card ya be kire mo okay enti won so wo do card be ba se akina ye gida da enti akina wo do card ne ba be kire mate akosua de ne de ba be na enu akosua hye mi bobi o see in fact nanka opese ye diwi ansa ne awo na nse da bi o me enwo ansa ne di obeya be nkwan adena adena o ma yam hye o sa akosua so okay na se twetwuma so kakra wa so na hye o bo ana diwi ne be se aduane de se di enti abenkwan ne mutuo na akora na watwe ye wie ye de atwa muyi se me ya abekwan na de tie ne se me ye se me to nsafro na se wo so akodi baabi na wo ko ayie no ye ko sahwi ye ko sahwi enti no me anam di ma de me nkwa na me die me ha odi akina ye fiada akina wo pa se ye kura na kam ye ni wi ansa ne awo on se pane de wo wa ma mu ye du me akina me hia me wi anam de awo na de awo ene wo ni abekwan de plan be na ne de na ye ebe dododo de he na no me amom de me fufuo ni abekwan de me mpe na wudi fufuo ne de ye abisa akwasi okay and I must say adofo we ye kasia bobema no na your course no aha ye 102.9 FM aha eye otech Asem Beba Dabi nwedie no asogusu a wutie ene ye ya wada obeni mbosumi ne de toso 9 ene me fidie ne na ya na meba Jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek heba for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ntentem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekire anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrante sem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusinye immune system a abosumi pini obia enyare de ti ase me do tie Hepa Plus mixture ene adwuma ebeye no nipaduani mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esne bibia ebusua watanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entimi ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni fiedum ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297 463 Hepa Plus mixture e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejwedie nkrato yi mu agya to mu se eye
Hey, Brasame. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibi duru enam a. Metre ne so nko pechi number 1, Dr. Fokuo. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Sense ne hu ato no. Ah, afri ye na betem Dr. Fokuo. Wo be ko nam na bisa me. Abusianfo Dr. Fokuo wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asle duro na. Sese yare hu sisa hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white, and syphilis. Nyina Dr. Fokuo ye ho adwuma. Sese de nwanwa kra ne se. Wo se wo ba se ukuru pemba ana bema. Wo yire ye mema semo a. Obaya de bia ma wo. Ukunu nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de. Enya juju. Dr. Fokuo waduro bi. Ye fra no bema mu bema. Afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Fokuo peti number 1. Usin kwanta so hwa. Wa se da to case in kwanta so hwa. Edo ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Hey, Unya, Kawi, you mean feely, smooth. Kawi, fuel am the Guman Gold Super XP Ron 95. I have one additives, Papa B. Gold Super XP Ron 95. And there's an Bobedium. Debut Gold Super XP Ron 95 on a higher grade fuel. Now, so no bonny no more fuel near Pepe. How much should I and send you and rentemo into a Bromo Siska and a Sansu who engine no ye Phoebe frame cannon was also into when you know. Nebone normal for near pepe. Go Super XP Ron 95 for dear. And who here said driver Biabacasa would Jessica extra Biaquaji high grade fuel. Gole ayen na. Goil. Good energy. Hey, Mira, enti akwaya wuti ugo dina say. Oh, 2 weeks ago. Na nenta wotwe menu pe na agbeve fever do a waswade konkon ano no. Agbeve fever, ni belodu bi kraka ho a. Hey, me du ho no mu a. Meni malaria eni twaka bia. Ma yeso soja ni a wo kwa kon no. Ba fuma akode preko. Agbeve fever so de eni akode akese pa. Malaria bia yi ni ti pe na di ni sungu. Hey, madam fu membra na wose WW. Yenimu ani yenimu. Hey, agbeve fever nim de timi ye. Na Ghana ha so de kro bie no aye malaria free. Enti se metu kwan a na maboa ho preko. Me fa agbeve fever e hye bag masakra no mafatade ambehye na sese wudi ni nyina ekro no yen ya ka fie nso e oh sa ha de krom ha de ne pharmacy chemical herbal shops and abu anu nso gum kama atitru kra ne agbebe herbal center oh so utuom last stop and after 020 8130 790 and 024 6595 256 agbebe fever malaria sin ho odina o mefresi apefo abata wo manufo ene nkoda wo ni mfiedu mienu epe won ka ho e wo se wodi etri di mu hihyehu ka ho ansa na waje ayarehwe senia oman no etri di ayaresa hihye yetie FDA ahwehwe saa ejedie nkrato yi mu age atomu se eye abapamo wo mu di no kreo online shop no ade enema na wo ye order no wo say ready she wo dia befie wow susumpo na meto ede ma wo mu fa mo musu o che se online shop a wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age abapamo wo de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no ntia wa na se trafie ma ye ni dwamrew se ye ntade mpaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedrato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na ye nya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com Abapamall so convenient Abapamall so convenient Ataki ene yati dene ni nyanza mua yariye kwankro adani ko dana esem komu amochum ho enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke nyudwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre pem
Sama utedwesa prostate ɛho ensem ɛna hawo anase unompe ɛna ho atechima malaria ɛna ne kekaka ho ne nyina sɛ odi wani kyerem ɛwɔ Nask Herbal Clinic yɛwɔ ahenema Kokoben yɛne hose no ɛna di anywhere ɛnkran Taifa yɛwɔ Davy Junction adjacent Fairview Guest House sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛn ɛtwetwe nkɔmɔ a ɛyɛ 0244120269 ana 0271989197 bɔmmɔde sɛ ɔdo haw ɛde kɔdada nyinaa ɛpa abɛdan Nask Herbal Clinic nyankopɔn ɛnamyɛ so ɛbɛsa yareɛ ama ho atɔ pɛsɛ Nask Herbal Clinic yɛyɛ number 1. Manager, good morning. Good morning. Neka me no ba be susu asem bi ho. Say me doctor wo hwe me wa nwoma so yi. Kan be ka to self our wife kɔ hɔ. Doctor Ben. Doctor Bosomtwe Jesse. Hey, one no him wife no. Hwɛ, ye chiri ye nyina no. Bosomtwe Jesse na asom yiri me mahu ne sɛ enema hyase sesa. Na no ne ma me be hwɛ no na ni ade sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a, enki asie me dadada. Ɔno de wɔ ya bibiduro ni abrofo duro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wɔ yade mu a. Sa ya wɔ yiri wunua wɔ sɔre ba. Ana wadamfo ya ne ntem na fa no kɔma doctor Bosomtwe Jesse. Ɛwɔ Spark Healthcare. Aha, di no ano no. Spark Healthcare. Wana wayare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wahodo nyina. Wo diabetes adro pa. Wana stroke abubu nyina sɔre anante. Oh, Spark Healthcare. O Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Onipa sa pressure gina soro na mafom a. Spark Healthcare. O Spark e beba fom 10. Sa ofiri odiom o kwa ngoma so a. O nsa benkum so. Wo tsana na okɔ bridge no so. The number is 0241641415 ana 0503440286. Awura, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, Tam Heba Misha ya me kan se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya Tam Heba Misha esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Tam Heba Misha me kasa me di wa dance ya heaven ena de mbekwa akopie. Enti se malaria we draw ne Time Heba Misha. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Tam Heba Misha duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakɔ hospital anase lab ama yehu se wo 3-day malaria yi bi ansa. Se o Tam Heba Misha enuro dudu atu a, fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Heba Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA ahwe adwadie nkrato yi mu agi atomo se eye. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Na huhumu toilet wan mo ne baso. Eko ne ekuku. Nye ekuku. Ti abaifo ne kogya wo nan wo so. Bachan. Hey, na mukɔ be ye mu amuja mo nan. Hey, mukɔ bola. Bachan. Edi en ho na mukɔ bola wo. Ye pla baby e wono. Ye sa akotu egu. Nti etugu a etwieska. Nti nyinga na ebe ba no ne dia blood wo kyerɛkyerɛ no a kyerɛ. Nti momo camp aprapra hunidie mu a mo be ye no na mo dia kogu bola so. Nti momo kwa papa na mo diska ne ma no. No ono nso abeye sis. Na ese ono na adwuma. Bachan. Nti se basa wo kwa asɔre a be yi no ye ndɛn. Me too. Oye to omfa nkwa asɔre. Ade nti na omfa nkwa asɔre. Me de kwa asɔre sofo ni bi hu. Nti me ya na me ya to ne kwa me nche wa asɔre dem mo. Onche na se wa mfa nkwa na se wo be yi a sofo hu se wo be yi na wo ba we yi ato ba bi no aba. Sa de wo hu. Oye sure. Bachan. Asem Beba Dabi. Wan ma wo se atumi no. Bachan me nana. Kwan ben wo fa so a wo de ma wo. Bachan de fe dwen. Kwan ben oye ne sen kyerɛkyerɛ me process no. O de fe dwen. Ma me ta kodi fufo no. Ben fie sei ni. Bachan che na mo be 17. Na wo be 17. Ɛna sesi a wo 20. Nti ben fie miɛnsa ni o. Bachan. Ɛno ayɛ be yie no. Papa we ɔte huhumu bola so. Bachan. Ɛkyerɛ sen kyerɛkyerɛ ye mu. Kwan ben so na mo fa ye no. Bachan sa otibola no e checking okɔ adwuma e sika e check e wono. Asem Beba Dabi. E twin sika twin sika. Mo twin sika. Bachan. Enti bola na wote ano no. Ne dia. Ne dia.
ɛne yɛ sɛ ɛsɛ sɛ nkonye sika sɛ bɔɔla deɛ obi bɛgu anka wo na ayɛ bɛgu no wo na wogye so obi ba bɔɔla na ɛyɛ ne yɛgye deɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔ hɔ metwɛkyɛ kita mete baase na bɔɛ no afrɛ me tiɛm yo na bɔɛ no afrɛ bɔɛ no ɔse ɛyɛ ne ba no ɔne ne waka na ɔfrɛ me nɔmba wona wode yɛ ano na me sɛ wobɔ ka agya wae ana me sikra hye ɔka sa afe na mmeɛma ahye me teka meka kyɛ meti sɛ wɔnsi mi aka akwa menya nkɔ afi mi jọ me bọ ka mi nya yes I made mistake me once wa ko the ose ne papa ne abaya no wakra no afi ko aso wa zaka je me say sa me bọ ka mi nya am ko fite go papa bọ ka mi nya afi na me wa hye ampa ka je me tin say o fa me scam me na me nsi na me master no so timi nche wo se yaw e de na e ko so no am se ma abra ku na afrem no no for say de ene no for ka je say ne ba won na wakra ana fi de ne yire sa ne ge no ana yaw ana ya twu kwandam se me de ge ne sa ko me dem sesi a de man be me fi se sa boy no ma me problem sa boy na wasa kwatan no so sesi mi ka se boy no ma me mpana se so ma yi ge no ma egu abonti sesi mi ka se wo kuma se sa boy na ho no ko so boy no no so wo sa hye na massage wo da bi nya de bi enti onye ne bio ani aso agya ne duabɔ no aduabɔ ne ba amfa kwa ma me de ge me yi na fi wo da de mi ntwa ontro eno me to hrampo aka me de ko ana boy na ohu mi na o de me ba ha ehum no se yaw enkunge no eti ge ne de anka same ke mekunda da me ntwa ontro adwombɔne about adwombɔne abba me temi box akora me ntimi ntobi eno kwa me ka cho o ba me dem carpet ko ne bi no o ko ka se ku ya 30 o wo 30 no ka me ku ne se me kan ka me ku ne simple me ntwa ontro o pa o de mo frɛ na so ba ko mo on kan je so mo fa akora na me hye ne 1 week pe aja wasana wabrabwemo nyami nase musubi na kaya mi nyami beye fi musuyimo wayana jawasri bwanyo wabrabwemo nyami nasare wabina kaya mi nyami beye frara woyimo buaya naja wasri buenyo nyami yenu na mampara yenya wayine ya jawo akinkawe ya jawo Asem Beba Dabi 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 Samoba Sawama ya sesuswe sawama ya seye sawama ya seye anona sawama ya seye sawama ya sesuswe sawama ya seye sawama ya seye Asem Beba Dabi Powo udindi yewa wonyame mu nyankopon totrobo nso obo ade woni awurade wogunkuni twedi ampon yo doma nkoma ene nyankopon kwa mi asasura oguni nyame e no gura yesu wonyame nyame e nyawa ne ame amonso mo we nyame e uto nsuo na abo awia wacha so nyame woni ma efe ye ga do ma efe mo e da sibe ye papa do ma efe mo ene nyankopon ye woni ma efe mo ane nyami oya die ya radie wacha so nyami e we no efemo oduma kuma nyame wo sa yeye Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Samoba wabo wasana bebiem wabo wasana bebiem wabo wasana bebiem wabo wasana bebiem Everybody,
Enshirang kan wudi Awurade Nyankropon ayeyen kan wudi asafo Awurade eye wadom ene wope eye wahumobro eno na akurakura yen de abedru sampempensui awie nti yasinshirang kan wudi enamom pempenso a wode ye ne abedru yesi asedan kan awie ye de wasedama o Frisesen Kenya wadom ne wadaroma ebianka ne denke entiase ebianka ye haw eyotwe hunwi bebre nanso wadom ne wahumabro wado yenti na enawie ye daso tiase ye ne yete ha na ye ne yetiefo asahi abio eya wona wosa yen yarewa eya wona wuwuje yenkwa ebra wo haw ne abenedia dɔso wo yenso no eya wona wokoje yen eya wona wotwitwaje yen eya wona bra abrabom wasroche boba yenso no ohunu ye mmobo na wo pe bibi de betwa yen huhia sebe ya epo asroche no abrabom wasroche no momfa yenso ntwi yenko eya wona nawie ye da wase enti yesi asedan kan wode enawie yade ya deso ne ye haw nyina ba wani mu asafo Awurade wona wo ye humabraja enti enawie ya deso nyina awie yade aba wani mu hunyammobo na ma yankwansuo ne binom efrisa no ne betumi aboa ya age yefrim enne obi a otie mi adeso bia ye yade obi a otie mi adeso bia adwindwin bia ye bu afa ne so nanso ye wogidie se adeso no emu odu se den kura se yamfa na ne nkomodie na yenya akokoduro de ba wanim se eba ne eja wo betwitwa age ye enti na wie ye de so anyina ba wanim Awurade Nyankropon boa ye na so ye ya dwendwen ni free ye nso yade so ne menko yade enu yimenko sikasem wenko yade kode ama basa ne hwehwem na boa ye etutu ya na mo siye bedin de Krobea nana Yaw Asante oji amanie awie ya pese makana nanie mene mapamfo ya ji adwade Asem Beba Dabi dwumade no besom ba bibiara wo wa wutie me enkwansuo no ne resen no enti afidie ne nka ya sabaya wo benya nkwansuo ne bi sabre ya ye kasa ye stream show ne live e wo ye Facebook ne so wo kwa ahwehwe otek 102.9 FM so wo ko Facebook ne so a e ya ahwehwe otek 102.9 FM na wo hwehwe na se wo hunu a e ya like ye page no na follow na fe live streaming no e koso no ma desrede ne se share odofo show se me kasa sha ya share now dear what they were drinking raba comment fa homa ye bedi akenkan ne kama risa dwumadi won so ka ho bi ye nyina ne ye ka bom som Ghana ye nyina ne ye ka bom som abibiman ye nyina ne ye ka bom som wiase nyina efa 102.9 FM awie ye share som Asante mai ye som o my Ghana ena ye ya wada sedan ka wudi Awurade obenem bosome no ne de toso nan emfimpinu ne aduonu ba komni sa pepepe ne tie akrampofo ena awie akwaba mejo so meni Krobea yade soa ekọ Awurade Nyankropon ne animu a ayo nunkuto ne boaye ade ba ko a mehunu ene se ade soa no ewogumu ahodo memeti ha me wo madesoa oti hwe wo adesoa de wo tie yen so wo nadesoa nanso se yamfa na ne nkomodie na yenya akokoduro de ko agya no animu a ye wogidie wo arehemu so obeje ye awie akora ye hia bio Krobea ma menyo so na ne Nyankopon ase na yemfa ye haw enko otumfo Nyankopon anim sure ono kwa na betumi agye ye onim na Samaria ni ba no na owo haw na hwan na se okana sem kire no tini hawo nyina ne se oware a
na bɛrima nyina gyae ɔware a na bɛrima nyina gyae nanso wonim ɛberɛ na Christ ɔyɛ Jiwni Jiwfoɔ nso ne Samariafoɔ nka enti Christ nam no a ɔkɔpie ɛfɛn sɛ Samaria no wohu sɛ ɔkɔtoo ɔbaa no ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ nsukɔm de me ɔbaa no sɛ sɛ wɔbɛhwɛ ɔtirinwi na mehwɛ w'anim a woyɛ Jiwni na Jiwfoɔ nso deɛ yɛnim nni twaka biara ɛyɛ dɛn tukwa woamfɛre woansuro sɛ meyɛ Samaria ni baa na woba bɛsrɛ me nsuo wohu sɛ ɔbaa no wɔ ha o but ɛhaw no yɛbɛyɛ firi so wɔ ha ɛne Yesu ka kyerɛ ne sɛ mesi sukɔm de me ɔse dabi yɛne yɛnanam na tu sɛ bua wei maɛ no ɛnyɛ adeɛ a sɛ bua wei koraa no ɛmu obi anom bi ɔsɛ o maame na wo kunu wai ɔsɛ na wobɛpɛ nsuo anaa sɛ wobɛpɛ ekunu mene bi ɛmpena mene bi ɔsɛ deɛ ɔno wone tuo sisi a koraa yi ɔnyɛ wo ho adeɛ o ne sɛ onim nipa kɔ no a ɔsrɛ wo nsuo no a ka bɛma ne bi na me nsuo no mede bɛma no deɛ ɛyɛ daa ɛne ne nkwagye nsuo no so wate ase o it means aha no ɛno na ma ɔbaa no kɔdii Christ ho adanse sɛ ei wɔka bɛso asɛm akyerɛ me ɔno nyɛ agye nkwa no saa bɛ ne ha ne kɔ ɔwo sɛ na ɔde sie Christ o but Christ tumi yi kyerɛɛ no ɛma ne hu sɛ wo su no ban sɛ kora lɛsi teɛ ɛti yɛntumi mfa yɛasɛm ɛhinta Awurade da biara da yɛfa to n'anim na ɔmma yɛ daa nkwa nsuo nsuo a ɛbɛtumi adi afurusan wɔ yɛ mu nsuo a ɛbɛtumi ama yɛ dwetire nsuo a ɛbɛtumi asesa yɛ abrabɔ nsuo a ɛbɛtumi abɔ yɛ ho ban ɔno ne Asafo Awurade Christ obiara ne wiase baabi abiem ɛsɛ na wote dwom no yɛntɔɔ wadeɛ a hu sɛ Yesu nkwa na bɛtumi ama wo sɛ nsuo no a ɛmɔ no nsia ne yɛatɔ wadeɛ no nsia bɔmpire no baako di nkan bɔ baako nya maayo ɛsɛ ɛma ɔbɛmumu mɛnsɛn wo ho ɛnkɔhyɛ akɔmfo ɔbaa bi so wɔ gyaa wɔtiti abrɛ wote fie wohyɛ dɛm a wokeka mu daabi ɔbaa bi kɔ no ɔbaa bi foforɔ bi abi a ɛbɛkyekye wo werɛ ama wo ho atumi atɔ wo mede ase enti sɛ wowɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ sɛ nonsia ɛbɔ mpire no sɛ ɛna anɔpa yi ɛna me nonsia bɔ a ebi awo wo nonsia ɛyɛ anwummerɛ enti adɛnti ni atete adɛnti ni awerɛhoɔdie adɛnti ɛne agyaadu a wotwɛn fa wade soa fa kɔ ahumɔborɔ agya no anim na akwan nyinaa mu no ɔbɛgye wo na waboa wo ɛna awia yi sɛ wokɔ yɛn Facebook ne so a yɛwɔ adɔfoɔ ne amanfoɔ a wɔnom adi nkan ɛwɔ yɛn Facebook ne so yɛwɔ Anthony Opon ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante adeɛ baako a sɛ woba ɛna ate asefoɔ asase so ɛwɔ mu ɛne so obiara pɛ ahema anim akɔ nanso obiara suro sɛ wɔbɛwu ebi ne coronavirus yi a akora ɛrekɔ so yi sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ heaven na sɛ yɛnsuro deɛ a ɛne yɛnwu ɛno ne yɛ haw Anthony Opon Argentina ɛne wɔwɔ sɛ nyaatwomyɛ ɛno ne ade a ɛha nipa mprempren ɛwɔ n'asetena mu owusu ba na hene ɛne ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante ɛnɛ yɛ yawada nana yɛma wo happy birthday na pani bɛhwɛ ɛwɔ Yabnash Pharmacy no watakwa makro ɛna abadwafoɔ no nyinaa wɔ ha me ne manager Steven ɛne abadwafoɔ no nyinaa yɛyɛ very proud of you ɛsrɛ Awurade Nyankopɔn nhyira de ma wo sɛ ɔnhyira wo ɛne daa sɛ wɔde this educative program wɔde babɛsom yɛwɔ Amoni GH ɛwɔ ahoma ne so ɛna ɔsɛ happy birthday to you sɛ Krobea na ɛna awie yɛn yɛyɛ wɔde suafoɔ ɛna wɔba nkan pumpuni mantam ne mu a yɛabɔ adeɛ mu wɔ ha yɛ a yɛhwɛ wo yɛsrɛ Awurade Nyankopɔn nhyira ɛde ama wo tɔkɔ soa na keep the fire burning asɛgya no ɛhyehyɛ saa akora ɛnyɛ asɛm ketewa o yɛtaa w'akyi paa ɛnyɛ asɛm ketewa Awurade Nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnka wɔn nso wɔ ho sɛ ɛna awie yi wowɔ nkran pumpuni mantam ne mu na wɔn nso wɔhwɛ yɛn yɛwɔ Bɛnadatanga ɛwɔ ahoma ne so na ɔsɛ akora sɛ ɔba bosomtwe aroranko ntanase a akora Krobea judgment ɛnɛ mpanyimfoɔ no decide sɛnea wɔɔka no yɛwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ asomdwie ntoa so na yɛn nyinaa yɛnkɔ yɛ normal duties so na yɛnyɛ yɛ adwuma Azeman ɛwɔ kronom Azeman Ventures ɛna ɔsɛ akora ɛna awie me hyɛ Ghanafoɔ nyinaa nkuran sɛ nsɛm a Supreme Court no ɛde aba no wɔde aba asomdwie mu sɛ wohwɛ mpanyimfoɔ no a verdict ne mu no wɔnom kyerɛkyerɛ nsɛm ne mu point by point ɛmu obi atɛ ne ho ase enti asomdwie ɛntɔnkɔ so a na nkɔ so na yɛwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛdeɛ bɛsie no ɛnyɛ asie awie
sa pepepe en woka Mustafa Sayid en wo se akra Krobea na wiei ma yema happy birthday na kra we ye the Thursday edition of Asem Beba Dabi Yankopon shira wate me papa Sayid kese ono nso ne apamfo no wonum nyina ewa ha na wonum nso hell live o say Safo Sapon Shadrack en wo so wo mponten wo se akra se de ye hwe animu eni se amanyokura hodo mienu ayewo no obi abeji Supreme Court verdict notum na asomdwie enso atumi ayeduma afa good afternoon na ya Krobea Asante mi wogidie semu mpomu aden na meme mpai bone se awurade nyankropon omma monkwatenten have a nice day Sky P enawie ono nso ka ye ho okay yadamase ewu afidie yi so na enawie enkomo a ye bedie ade ba ko esefata se wo hye ne nso ene se obeda ebanage heba production and consult obeda wonom ase obeda onom ase onom na de hepa plus heba mixture enso ede aba o de pavi ene plasmos aka ho bi ya enawie se wunya bi na se ononom a ebeboa wo ye wo Dr. Dawood ya wo Dawood Scientific Herbal Hospital ano ya enawie onom nso boa yen papa wei ni ndro ne ye Dawood 360 capsules ni Dawood ointment no eye ndro papa unya bi na so onom a ebeboa wo Naskaba Clinic eye ultra modern herbal clinic ya ahai se woba na wade so bi a ye de nuani hini ne hamama no ye de beboa pa ye wo time herbal mixture ye no de ye 3D ya de aduro na se aduro yi eye aduro papa ya se wunya bi na se ononom a ebeboa wo ye wo Agbeve Herbal Center ya wo di nupa enso abedwa so Agbeve nuo no eye o pebi na tonom wate coffee organic tiger nut powder atadwi sam no ejetuato eye 100% organic pebi tonadi na beboa wo ye wo Spark Health Care Dr. Bosom Twigasi na wie waka orthodox ne herbal medicine abumu a ono nso de boa yen Antec Herbal Center Spanish garlic mixture ene ne capsules no eno nso aduro na aduro pa wunya bi no mo a ebeboa wo ena Dr. Fokio Herbal Clinic papa wei senka wa ma enke yare o oba de achi am yakwa ya eja akra good umpom te say Yankopon adome ho ye pa na so me nso me ho ode asidan kanyame awurade na dawromenti asidan kanyame danase ena wiei ye besom sa pepepe esom a ye besom no da ye kan de kire tiefo say ye nsom kwa sa na mbom ye som disua de ye de akire ye ho so ade very good enti ena wiei nkomo a ye bebo ni nyina eye de ye de besua de ene de kire ade very good ena ye de asem bi share fridge enra na ye bebie so ne achele enra ye de to atiefo anim se opanyini bia wanya mfinhia beye se aduonum wakwa akɔkye akwada keto a owo mfinhia edumiensa ya wode pentoa wabodia wakwada nachi senka awurade nyankropɔne anya adomo a enka akwada 13 years no enko wi yeduaduamu a ne ekohunu se awura no a owo akwada keto ne pentoa no wo ye product of a certain wee base ye no wo bronco se wee base ho e na assemblyman ye owo krodi mu ekoka ho asem a awura ne bo redua na enawie yi ye bedi sa nkomo yi edin be ni na ye busa akwada keto ne se anyanyam bia de be pa apote ene wo ye wura no a se nkanyam ya mfafi a enkokun eno ye nkomo edika ba kono no enkomo etosum ye nu ohini bia owo boase e de omanfo bi nsa ahye boase ye mekan no tiase awurade ohini bia owo boase e de ne manfo nsa so ahye boase ena wiei ai ohini ban e de ba de pa na sa ahini dia ye ne manfo ntia wa wo boase wo do manfo nso nsa ahye boase attention awiei ye bedi sa nkomo no na yeduaduam owura bi nso kyerɛ sɛ ɔma ne papa ntena te asefo asase so ɛde dana no no ɔkeka nsaa o me papa wadi nkyerɛ dodo papa na nyini dodo me ma ne ntena se papa no me ma ne tena se ma adeɛ kyerɛ koraa no a
Oh, we are me chemiti. Memena di kan. Asa agro. Cratch na ko chese kan. Yeah. Ochicha ne kuno. Wajane kwan. Na wochicha ni ku ni wie ye no. Wakogina papa ne mu ne ho. Eno were. Wawu adi kan. Baba, edinkra. Police fo abeche no. Na cratch no na dwimu da ho ana. Ensem wei ebi ka ho ena awiabre mu ye de ba besom. Mawura awia memu aha o. Abana wo ho te sen. Yami adom. Akwada ketwa 13 years na ya wo ne mpentwa na ya wo de yi. Oye mbini aketwa. Unu aketwa. Bata. Owo 13 years. Bata. Good. Ojina class A. Form 1. JHS 1. Bata. Onu ni di say. What the patients Brago. Cratch na wo de empentwa wo Brago no. Wono your friend say. Your friend Kwame Abraham. Edi ade pa na Brago de ye Kwame Abraham ntia. Wo de empentwa wo no a G ene betwae. Edi asemwa. Akwani free school by. Ana me man ka se ko boost yombra. Enti okosi no odi kan ko ba ko by. The actually dia okoye no. Ena na enso no se yedi yedina ho enebu. Si obu na ye ma no we hu ka ye ma. Na tintina ma amene so se on to price women. Na ayema. Ena okata ma amene se enso ne nyema. Na ma amene so nso. Ena o se na enye ma na maybe sika na esia. Endo kasa no na ma amene se wedidi na tem. Enti na Kwame Abraham ne se dem. Na ma amene ko fe ne se Brago ne bibi na tem. Na bra ne bae no no so babo ne sa no. Obo de say. O china se o sana sibu ho. No china se ebu ni won sioni. Asa no de pentwa na ewo no. Pentwa no o de wo ne hen ne hen. O de wo ne chi. O de wo na chi be dodo be sen. O sha de ye ba ko pe na de wo no. Etwa kom. Pai chako ma atone kase ni di spinal cord hono akakakra. Aka ne spinal cord ni bi. Kakakra. Hey. Mo de ne ko hefa hospital. Ya de ne ko afranso. Enti afranso for ka se ebi waduri bi agu ni mu kakra. Ana atin so de be si aye no. Tinkomo fa ni nko konfo anoche. Enti Jedini beti kwa akona na Dr. Bakuba ise obetumi ahya aboa. Eno kra no obehese obetumi ayeta adesi na enye hwede a fine but so aye bibi dia this also had no confirm not to. Enti doctor na ye den. Ya me admo behwe ye no ena ode panie di wo no twetwe no ka se ye mra me hese you know baby e wo ye no aka ne nka se kakra. You cause na one da ho fight a wa ko inside pa hello open map pam so map pam addiction you no ma ya sa de ne ba be say e ho apega dia na tesen ko mo ba ma ya de na ko konfo anochi ba ya say ne ho pega se no mo sa si ya san fa ne mra na asam ne ba ya no mo akobo aposifo amane e ba ya na ena Mr. Wamu me di kind of a Francis police station. Omoko Jonas Momo can say, O mama meche branimra. Almost a fine one and meche branimra. Mr. Wama meche Kwame Abraham ni in Fanimra, no moon to me map bronco. Tana a Franco police for kind. San no more kind. I didn't know almost a moon to me map bronco or meche Kwame Abraham. Ba koso on him. And about a on seeing that there one in the horse, and mamma. Police for no mu yam yenu na ne wo ho. No mu yam. And na police ni ba ko se onyem.
ɛna de otoso mienu ne nso se onu nso ntumi nya de onyem ne ho no onko enti sese Kwame Abraham ne ya nche no ya mamo police forms wansa na mo de kwa yaresabia no Beba tai ya kode no wakode na mo kode ne kode no kode nso fo aka kirem so on beba na o ma ba be fa na na o ma ka so beba enti sese di ene yam papa na ni wo mo koi okay sese no so beba okay ma yenhwe efri se asem ni siye enam Kwame Abraham na ye ne maame ene sa maame na wo frɛ no ma ne behwe unua na na ne maame okay na unua ne se wo twa na sigu ho enti sa bre no oso ensuo no da oso no na okotwa na sigu ho no mo no ensuo no de ade no de koi rubber na apan rubber na no odibu papa igu ne ho ana se eye ne den so papa ye okay enti wo hwe ho no a wo bobo akwala ne wie ye no e de ne ba ye ma ne san akobɔ mpentoa e de be wo ne ka ho akwa ne sore ya no wo dwane e na okobɔ mpentoa no de wo no akwala no we unu abrago we e ba to wa ma me ne nkasa kakra atiefo asem wei eye some of the hooliganisms are ananya brofo say brofo ya ekoso ene ye English day nti brofo bia tumi pie ya ekoso wo bronkon na ekronimu no sempanini amamu a ensem begensem very good brago ho te say ya me adumo kusawate papa no otwa wase gu fom no na wo sunsuo no enti nsuo na so wo twa wase saa no eye wo den the bomb so e bo so wie na chese ogu fom ti wo ye wo den wo fom ho o ti chama sum no de nesisi pempem ejiahi so o twa wasum ene wo de ni wo sisi pimpim dua hini so pacha oye ne sai na de pimpim dua hini ne so o so mi mu ana de me pimpim ho o so wu mu no de o pimpim ho pacha o pija me ko so no ei te sadia wo mo bo restaurant na o mtumi pagya ni pa ko so no ye de wa be hwe fom no ei na yeda no de pentoa no ebe wo me soli se mi jani akofi no mama to top 20 na person dia pai e da won na o fade be wo machi ai na to top ntoa o mama Kwame Abraham ne mama to top ntoa pacha endi sa pentoa ni bi na na da ho e no fa ye no de be wo wo wachi pacha side be no de wo machi kwan na dancing fin pentoa na wo de wo no na ye de pentoa e ye nsa pentoa ana aduro pentoa pacha nsa pentoa na je se so na no ne te se nti etumi wo wachi ni ko mu sa no pacha no de ma hu enti eye wachi a wudi mrika a wo dwane no ene wo de ba be wo pacha o de wo wie no ye dey ano to she me so na no wo mia memene o de wo wa emoja ni nwunu nyina akire no o san to she wo so wo fom ho pacha ene wo ye wo dey ano wo de matade na chichile me ko no wo mia enti eye dey na utumi nya wo ho tete me ma me ba ho na obe pata why na ba ho me ma me wo ma me ba ho no be cheme na satamwa na wo bo we prawo na wasa chechire wo me na esemi a watim wa me wo fomo no na nipa ni ho ana na to de ni power ho num no ma me ka se o mo me no bo mi enko ba bia
Kwame Abraham ne maame abrewa no. Abrewa no onu to nsuo no. Pacha. Maame ne ka kire ne se ommo no obo a enko ba bia. Pacha. Maame no didi na tem. Pacha Dabi. Edi asem na wo ka kire maame na ade na de ba ye nti a e maame ne frɛ Kwame Abraham so o me ye o sa ade no. Me pacha me post school by. Ana me maame ka se woni so hono mutime konko bu so mleno. Enti me ko baako. Ye to su mienu. Ano ka se me su pipe ni ne so na ye mana me ka se na mpa so ni nya ma ye ma me tu na me disconnect toy. Ano wo friend ban ba ye no ka se wo me se me se didi na ten. Enti de bane ba no obeye wo saade. Pacha. Ade wo ba ne ba no aboa na enti na wa akwara ketu otumi beye wo saado. Pacha. Na me ni. Enti efiri so ye wo saade ni besi ne mohu no mohu Kwame Abraham ni biem ewo abronko. Pacha Dabi. Mohu ni biem wo ho. Pacha. Okay. Enti se wachi no eye wo dan. Eye me ya me ntimi mu. Ntimi ntini mu. Ana me kon so sa ya me ya. Wo kon no ye wo kon ne dan. Odi atade na titiri na ndo mmia. Na ji se nya wo maame e ba ho paade anko beku wo fom ho. Meboa. Pacha. Usisi ne nso ya wo ya. Pacha. Pusawate. Enti free ada ba nyina wantumi anko school. Ebena da ba wantumi anko school. Pacha Dabi. Ofie nko a. Pacha. Ebra doctor no wo hwe no o ka sepentu a na bi abubu akam enu omu yi ya na. Pacha Dabi. Brago kusawate. Pacha. Mame ne maabra nkasa. Mame no sister maabra nkasa. Maabra anyanyambia no asem ni siwie ya no. Kwame Abraham no ne maame abrewa no na busuafo omumu bi aba mu fie ho ana. Obia ma ye ha. Obia ma ho. Pacha. Abrewa no mokọ ni hokobusa ni bibi after the incidents na na. See na omo be frɛ ye ma ye kɔ ɛhɔ no mo no. Ɛna kodisa ne sɛ ada bi asɛm me see ye bi sana won ka hwe no sɛ wo didi atem sɛ akra ni mu wade. Na wo ka sɛ ye nkobisa sisi bia wo tisi ono. Ti me kɔ hɔ no na me sɛnka me kodisa sisi ne sɛ ada bi ne see. Me jana sisi no sɛ se won die. On ti mi ni adansi ti oni hwe ka kyerɛ me. Okay. And this is the more chain the aposi for the bay yes sir. Me pacha. Me offer na call ho ene. Mabna ya dase. Aye. Okay. Atiefo we eye kronom afranchu bronko. Asemu a asie. Akwara aketo 13 years. Na opanyini a wenya ba 50 years. Akoche akwadai na waye nte said ya wone ne bo restaurant no so pagya ne kosoro restaurant for no bi di ne say Johnson no de na ba hwidua hini so pu ni sisi enti akwa de hu se mu aye den wampa ba bi anwane amfa papa no be ye na de o dwane abrewa na oto nsuo ne nso totom pentoa na ba akwa bo ene wo fa ye na chi pew ya wo to de wo ye mu je anwuna akora na wo to fom no na kwansan be team na mene ewo efom ho ya wo mia na nti akora ne maame e na ye amanfo ko ba mane oba ya oba be hwim ne ba anu ya krono ma franche bronko okay muntinsim enko assembly man ho emfa mame na mo a mo wo ye Facebook ne so no
ye be show mu image no ewo Facebook ne so se wo hwe emfonyini no a akwada no na chibremu ni mu eba ni sisi ase ho no eho ena saade no crash no e de wo no anchi de beto so ama hyade so se hepa plus heba mixture no e yaduro na aduro pa ya se wunya bi na se ono nomo a ebeboa wo hepa plus heba mixture aduro ni ye 10 Ghana cedis pe e ye manage heba production and consult for the diaba ya se aduro yi ye se ye for your general well-being. Food and Drugs Authority for hwehwem e kire se we you obi na se wo de yade bi ekowu a wo na bekra wo yade bi abobɔ podwa e ya pe hepa plus heba mixture nanonom say ye ni good times him enam coronavirus ni nti e ya nom hepa plus heba mixture ni bi nem boosti we immune system no emfama wate eduro ni ye pa en wo de 3D yade a eduro a ye frɛ no pavi ene plasmos heba nso aba eno so ye tenten na no se 3D yade na ba oni padua mu ama sɔre a honam nyina ya wo ya wo feel very weak umoja adwe John described ne hwansa ba jim woje wo ho anye odofo eno nso pepavi ene plasmos heba mixture ni bi nanonom enti wo de se wo kɔ heba shop pharmacy over the counter chemical shop baby a ye to nro bia eya aka kire de wo to nro ne se ope hepa plus pavi ene plasmos wate 10 Ghana freye 0542 778 572 0542 778 572 and 0542 807 907 offers ahoma we ya ebanage for ebeje so okay mo amowo yen Facebook ne so no abaya kwada keto Kwame Abraham eye ne saade no momfa mfonyini ne nto so na momfa we ne nkora eho no kakra emfa mame ano ohyepa wo hwa kwada nachi bre akrai won hwe ya obenyini no ni sisi buo mu no obetumi anya infect bi because obade se ukunu be fili wa ejina usisi se usisi nso mu nya den a eha ena akrai wo sa 13 years ena Kwame Abraham na koye ne saade wi enti se nyame amama ma doctor fo nro no ansa ekuro ne fa kaseni nyina ho ama akora ya eden wa ya be me ebu no ontumi mfa nhia no hwa oba de awde awosre eyampa o we de awosro kakra akola na be bia e wo ye no e ba asro kakra nkosisie ne ho be sisie no e wori da chi da bi na akora yi so nse so da ho se ye say na wachi bremo ni so le epushi o efom no nko an ya na ekoso ba fom wachi bremo ni so so mu pushi oto no so ba wachi de say ya ase ho no ne penya ba bi da na ma me nkire o style no ene ye ya wada ba yire da ho ebo ke fiada de a da bi me nkire o unse ba yire da ho ebo wa hu sa style de oba ne da say Adam ni adiefu am wo ho no won say de aye penso de no Adam ne Eve no unse se wo be ma no wo da so na wo ye yi na unse wo ye yi na oba ne nso esese opushe the system ne tonic akradi ya na ba nye na chi bremo no ne support ema eto ni tumi pushe ba se chi bremo no eho na mpega eno na mpega me pega to na mfa amasoro a enye de eno na enye de odi ya apɛ no bi try pe oba o tumi pushe ne sa mo fa nto ma me fato enti sa ukọ ye Facebook ne so a o hwehwɛ Utek 102.9 FM on Facebook a emfonyini no ya meka ho asɛm no ene da ho no Honorable Adosa Akodia Philip eya assemblyman wo Bronco Honorable ma ha ya ania o te say Honorable ha de ni me bo Honorable gina so ma me gina so ma etief o ba de hwɛ akura no obepra a doctor for mo akura obepra pa na asa ekosoro kakra 13-year-old girl and a papa 50 years baby a teacher for mu ni ma ba bo pa na o mo bo no o won se nuru ho wo de fast ye nuru ho wo de fast so nuru ho
na ho na hyehyew ɛno nso na kuta usisi ɛhɔ na kuta usisi amana nim twu o koyo ase sekan aso de sekan na wo no omo hwɛ ni ye bia na nye pentoa na ye sekan ebia na ye sekan na nka sɛ mbusa akora no sɛ owie ye no omo hu pentoa because pentoa no de wo ye ode wo wie ye no definitely wo be hu sɛ pentoa nda hɔ ya mom frɛ ni nua na mbusa no ma pentoa de nka best sign ho because ade no sɛ ne wo ko mu na ehu Asem wei na nam so ma obi ball assemblyman ni dua no honorable yes sir boss di nkomo bi akwada ketwa 13 years opanyini 50 years awo ne mpentoa ama akwada no hwe breeding no ano ohye pa na ni nyina ye wo mpasua ne so yate se sansem we yedidi dim ama awura bi abowo assemblyman dua udi abono no abo e ba sai yo minia medase na mbefa afanya so na menchia uti akachiefu nyina ya de tie nyina ne se ababa wa ya friend Esther ana na no duada ye ko hospital krambe ya ajamichie Asem Beba Dabi program obi friend say honorable ni na say me pa cho honorable no so honorable ani e brasilia Adam say that was honorable so one must see Esther and the boys no buru obi aku no mas dey na me fa atade share na me see class me ko na say so body mu no bebrebe na me ko ya na o ma to ahia branch so your friend kushi or your carpenter ni o ma bu na amane hunu na nu na moja impo ne sekwa akuti amono a branch bi so apa eya akunya ma trans bi ye bia ni bia bia boni trima ma akunya bi no asa fa akunya bukọ boni trima ba ko so buru na jona me ka dem tike kan ka mama na kan pa mu ku bia ku na ya ko basa assemblyman na yes assemblyman ukro mu bi ya bo bia ku na ubi ewuda o ka ho asem wanu ma asem nyina ni ande ko ba se and the Bronco so 40 will be Nassau private assemblyman the assembly for radio. So when you have to radio, that's when you time. Continue to take in and say the person and a brother. I am a person of a thought TV, Nama Pepano Biaka, Nama Bayer, Tika Namanum, Manum Metri. If you have Baba, wife, Esther, what the town, Sawa, and my boys now. No we no tramo ka hono e to go de pia anda the from say assemblyman gina ho ana mi de gina ho di gina ho no ma say wa me ya bo mi gina radio say me to we ni tramo e ti sia ho do 19 so enkun na fa o yire no ma gina na ase na what say ho kese obo mi bia na nam say omo kwatna ho enu vi num tramo ni tike se obo ni aje sansa dia plan ya de bia ka kiro se empo obi mu wajuma na emo sa anya ma na so ho no tike bia ko mba ton sa ho ma ni nkuri fi won tra kura enu omo ya ton sa ho be bia so ababa we nam say o sa boys na obo ton no wi ni abo ni no ma ka bo ma ba afo we did ya na to afre boys no mo ba to ajo so nya po ya che ho mpaso ana assemblyman so se bi ko so de no kru ma dia o de be bo amane na mpaka ho asem mama ni nyina no se ya maka no radio so amu bi atibi no mama ya di dia du radio so o to wi le tramo nje ni so na de be media se eduabo no e da so da ho se ba so di apa na nsane ya ba be dane obo si mo se ahin fi wa hina fie ma wa ba be dane abo mo che ne se enem ni nyina no kwadu ba afa ne fa yemra ma ba ba tra ho no ma be prum sa bi ababa wa no wa ma ano mama no be don ko apo ti bin sare na min ohima tu honorable ohima asante hima ene tu bofo kire se ene donko onene mra bato bai wa ma ana to je ba ko ne pa
Asabi man mention kwa ya dance wa nsiwo. Ohima ahimfie frɛ awura no wa ama. She asɛ me no kase ma sorry am iku. O ye sure sɛ ɛyɛ Asante hima ɛna to nsa frɛ awura no honorable. Me pa so ai. Abaya na ama. Ama. Bronco kro no mo wo odi kro wom. Me pa so odi kro no kra dia me wo pa nimpo no. Okay. Na we kra so wo tie bimpo a mi ko fia ada so papa babu mi fia na obesuma mi ababu mi san se me ne kro no wura aya na da aya buachi ya mpanyini ya kro no ya ne dia na me wo fa ye bi kro dia ko su nya ebo na mane na oya nse me nko me wo fa ro na me ne ane ni ja so nko bo na mane na ni ja so nko ababa ho no nkan chense enkwanta kasi ni hia no anopa me ko ho na me ko ka ya o ka kire me prince afedi wa breme ene kasa radio so kasa na impo enye burunkon enko ana wo munum wi num tramo ebo ho munum wi num tramo efrancho munum wi num tramo ya ho nyina bukọ kro no twa ayisi amanfo so enso obi anka ho asem tinya me nko ana tembia me kasa radio so amansem kyerefo atie sabre no na enkwanta kese bofo a wotuka ho no wo hobi e ja se hene enkwanta kese ja se hene aya bronco ja se hene no ati fi hobi enkwanta kese hene ne tu bronco ja se hene se ne nko sa me nko ne wo fori nko bona man ye wi a won ko ababa wado ho don kan chense enkwanta kese hene se ohia wo no so nti bronco ja se hene nim ana nko me wo fa no afie wo ne nyina so na tifie baako ya no fa no kan sa asam no pay no anya bronco nko ani anum wi ne tramo ai odi kro ho ne francho munum wi num tramo na se na nanti se bo ho ne francho munum wi num tramo na se bronco mo ya sa ne ma bi ne ya ji amanfo fo ya ji amanfo bag ya ji amanfo sika twe sika si amanfo so wo se wonfa obi a ho na ono obi a twe sika ono so da na anyanyam bia wakobon kwanta kese hene a osom kobo ne so ana wo hye na se no wabona mane se mo ko ye no de ekosi ye ni ana bronco jase hene no e de amane ne koi ekobo na na boachi yama na le pa cho se be de wo kasa de me ni na eni nkomo sanse wo ahemfie ni duru ho ntem ene ho gosro tim be duru ho no ntem se de be ya gosro antem ne ebra omodi mam sa no fatu ba fa ne fa no metima ba be duru sa ata se enti ni aka se de me nkobo na boachi ya amane Samuel na ekoso wo ompesua ne so no enye nsunsan so boni bi ewo timamufu a ewo bronco ho so ana you minia ayade a ekoso webrebe na anokwasem ni nyamia nim ni akwese eniama ekoso ni ababa wa na betra ho ni duma wo di kroman nyina akwa bo fu kasa se edienti na ya ho no abetra kro no abaji kro ya boso na eniama ati se kwa na ekoso na so ye tu fukura wonya de unti eti aho wo kro de ni kro ma nyina fa enyo mo so nsan so kwa tu anyumra masa ani enyan enura mpo bi ba menche be ka kirem se bronco asie ye ho nipa bi twese ka si amanfo so ti o mo fon no musika meni a we assembly ma so de ye dia krom asem si krom na nsentire fo ba na ye ma ho e baba assembly ma ho enti assembly ma me ko kasa nka we mfom so e wo ho ne bi enso enopai no me wa fa na ka che mi prince afi de wa bre na wa tinu mama nsentire fo fra no na nsentire fo kasa na toilet fra mu ni bi na toilet nye bi de sie ye no ade ti kra na me fra me mo toilet onfie eti enchi na me kasa ye ko toilet e francho na de wa sie no ana me ka che se asie ye de no e ho hu afrancho so de ba na ju no ndikura amanfo ti me koso na bronco buza sa ba numre no nsi asie wa de no find it me koso ili anopa nse ma me wo fa na akeka che me fo so no asi woni ne nso ka kire okay na dikro no onim se ababa awa no a o ton sa ne oma no wabodua e wona asase so de onim mo ka kire no jase bo na mane no pay se no na jase bo na mane a wo busa se na eye dey ene ma ababa wa ni bo bibia ada jase ne ka se o me kasa radio so ana wase adentina beti wana jase de wase na se
nana because I read you so na me catch and say Oma amanfo abetena ho no wi ane tramo aya no kura no so baba wa kura so nya wa na oto wi no mpo amranche no moto wi no yanim ehwa na metie ehwa na mefie bi ye proba matena ko mu abesi sene enti nkura ye moto wi wo ha no motena to wi no ya obi a wo twam kwan mpo menkyere se na na obi etu ni fra nfie ka mo ba ka kire se ba bi a motie ye adwuma ro ye ho afi no abeduru ku mo nanso hu se wo me road enti ne ma ko so obi etwam kro ba da hunu enti won hwe ne ma biye eso waya na je se mianka se no ada wone me ati ado anwoma so san se mama ya ka ho asem na menia ba bia ye nto wi no oba makwan ambo obi abetra abeto wi ato trama aka ho minim ba bi bebre o wa bronko ni e francho o moton san eso so wa makwan ma won ko fa wi metna ho amedom sigaret mpo makwan ma ho no ti sadia na se esta wo se nyawo na wo ye Nemo makama na ko radio se eho ye to wi ton tram adnom tramo nyina ho enti wo go bidi ade a woni nje ho na ade a won pedi enti na mo bi ko to firi ba bi betra bo esta no wo ho o ko ka se e bola so ade no so bia ni twa se wo fie ho a no mo no ma de no enso ka se ho ben bola enti bola so no mo tna anya no kresa enti mesre me pili wo regional minister Mesre no Simon Osei Timensa enam se bronco die de se obia so gudem enti obia o ka so wanka kura wo suru se ebi kwa ka on ba be kum yo enti mesre asa ne ma ko so bronco me ya assembly man ne de ya de ansa ntwerefo ba kuru ma ye be busa me de ko so meka ya to ka kan wa nyama enti mesre wo mu na akufo ado danpa ne ti wo mu empanyimfo aka bi wo mu de nyina se omuma asojafo Ada mura bronco ho na obumbe ema petrol kru no na ade e kwaso kru mu no ani enya Asem Beba Dabi ha ensam ha honorable yadase ai mesme das mompe asem yidika emame Ghana ye bre bebrebe ya ye bre ejina yempanyimfo ene ye hemfo ni biso enona amaye bre oba de achi ameduabo ho di asem ena asante maiwura emra ben ene wote kokoso ahye ewo na asante mamu ha akra washemra se asante mamu ha de obia ni ho kwan se obodua se wo ye wo hene ana wo ye di kuro na sa santimai wura shemra wo sa hene a wo kurum no de na sese wo yo se wo na wo hwe ba bi a wo no ama emra no a otumfu ahye no edimu ana ebam wo na wo hwe so ofri se esi e obodua we se nya assembly man no obeka ya enka otumfu bi onte ana se sante hema anka wonte wo na wo ho nti wo hwe so nti wo na ahwe so nti se bibi to sini wo ho na wo hwe ma se bi mpreduasa ye tietia asem a ohin pekese aka so a je se wo so wo boa se ye be ye enti wo na wo se wo hwe so e ma sa asem no edimu e ma ni gina wo na hwe sa amra no so obi a na wo no okay wo ye di kuro osom o hye ohin fofrase na asantimai wura mra wa hye se wo bi buso e wo kuro mu a de na sese wo yo se ne enka so wo ye ne se enka ono ehwe sebe ya sa akwada no kura na nka ono di kan hwe no wa twene de nakọ na de osom no no osai kire no no anim na nka okotwe na so kura nka ansa kura na nka sengo tumfo kura de on de waka enti wo hwe so enti wo wutimi gina ho no mo ehwe emamra no ya adwuma se de medi kan kan ye no a wutumi ye wakwala na so odin a wo de ne kọbọ de usai kire no so sa ho no so wo ntie nsusu de a afi kura na nka okese ye pa no eba na nim dika nke ngene ni se firi ho kra bedu ha no wa bra ono sa dikro no se santimai wura semra na wo ye dikro na wan hwe ama anya dwuma ensunsanso bi wo so se ne wo no wo na wa ma ye ni wura eni sebe anu ni fi so no wan hwe so wan hwe ama mra no ama mu ntina wo te wo eba sa yetumi ye odan eni no ma bebre niema bebre yetumi ye odan ye betumi aboka ye betumi atwenwaso eduru de eden kura yetumi butu akonwa Asem
Okay, a grandpa for a great Bram. Asem Nedika na wiase no ana odwene nsem bi ho a wonte ase na o se na se mai kama pa. Oh yeah, sure, why not? Mai kama For me. Asem Nedika emi obia na se meta bo hyper plus dodo nom menom na yedro edro ne ye papa o se na se wo hwɛ me a me kala me ne ma utri ho ne kra ene ko se ne ho ti fife pa o se hu atoso hyper plus nko okay akra ada ya anumbi na se wo hwɛ na fono akra wonim hwɛ ade ba ko a amma asem wei wo se wo ye interview nyama ye din na mede se suma no sa asem da asem tonko no na hwe Jalmaya ka asem bi o se ka mesu ama me man mesu ama me man na oman no se etru baabi na oman no ye tu ye nsa frɛ asojafo ebra enye soja amembo ne ye bua. How do you think? Shit. Amembo ne ye bu no ma mentwe atiefo adwen nyina sa asem wei abaye nim happen. How da kabi de bewura no Emma assemblyman no eba ha no ye frɛ Esther no obetra ya baabi obo ade atie ɛhɔ na no ɔte awura ne katra ye sɛ anwi no no ɔtɔn but wajai ɛne ɛsɛ na wotɔn no ne ɛnkyɛw ɔse o edurubire bi kura police fo ba operation wɔ no 50 million ɛba bɛkye no ɔne na kwala wɔn mo kwa anwaka nkyɛn ɛna wɔn de no kɔgyinae wɔn gye no 1.5 million yeah 150 Ghana ɛna wɔn gye no wɔn gye anze kɔ enti ɛhɔ na me ba wo da bewura mu no sɛ wotu ɔman mu na ɔman ne nyɛ soja amembo ne yebuo na yebu as a civilian government any rule ye wom na yetu yen sanfre soja fo mbre baabi a na ɔman ne kɔsɛn because wɔn mo hwɛ me mra na ye adwuma ye di pepepe ya ye adwuma I force law no de ho mra ne wo ho na de offense law no akɔgye 1.5 million said by the girl nyame na meka 150 Ghana cedis. Yes. Enti say nipa wei ebuo be no owo de ma ohene ebuo be no owo de ma assembly members ho and the committee members ho omu because ekwa od ne be ko hen police station ya be jere 1.5 no so eti me no I'm too challenge me dey ma call the police for se sange Esther na oti buonko no ono na kan yo onyo bi na kan yo was imagine 1.5 150 Ghana into all right to say the we se obi ya de we na police e wo ho na ono na oton we no timi say be accuse mo say mo ma che ne kura na mo di tuo ade ka bebre ba ya na ma che no ka no anwa ka ho na mo de 150 Ghana ana musa ja no so usa man kwan say osan koton eno na ma gen na so ye din o mo bia because enya dia ochina onoko ba bia hwe Krobea edumra ho hwe edumra bia minim police for number ha ba bi de na ka ese ye ma a certain deadline bi wo hormo a wo yo ba ne fa police a ase wonyam eni kwa ase wonyam ebre bia yes
Ultimate police, what within 1 month, 2 months, no him. Oh, conduct wo ho. Yes, I know. I think so. Me conduct. Me say bibi wo sa. Emra wo ho. Conduct wo ho. Conduct wo ho. Na ye for police, na ye ko police station e ko ya onyem. Me wo me conduct no. We ya professional check me. Police officers be wo conduct no. It's police for mo am say. Anahum. Say some ran wo ho a because I na ha dwen o. Na the whole bonko police for me no na wo ho aden abako nyem. Aden so a baako say me ja do onyem no so ho gwa a ono so gwa waka. Kronom. Ya bronco. Ya kronom. Kronom. Kronom waka. I decide police for me anyway. Necessary say yo e wu kafo bi say o ye ma say wo mo ko wo mo so a e ma mi de no be ye. E ma mi anyway de no be ye. Setting be ye case. Na ye timi nya enforcement, ye timi nkoya arrest, ye timi enya police station wo enko chini baboni na o di boni no a na di babon for basa e ma mi anu so e wo station ha. De na be say I no think that comfortable coach police for to know. I say how? See ya na a comfortable police station. No one could do true because what about on him? Why mre? Oh, na then there no way news. Why mre? SSC station piano enya oye fit. Na oba on go duty. I was charge office. Oba wanyam. Na anyam dia. Tie. You be bi ho no mu ahon. Eni kwa say because charge office one na wo no. Oba wanyam bia sorry to say that bebre eta disease obi tie lazy. I'm telling you it's a fact. Oba nyima enema bebre ho no mu a otimi ye. Eni kum ka ho no ohram no tonko no yesei no yesei na o tintasuo na come on. Now the bar when you got to first say, charge office. And think any day. Man, it's now you say first say, baby now so Uncle leave. No, Uncle leave. I was so being crowd the bell. What are you telling me? No, you didn't know it. On you no be a case here. What you uncle? Send no time or bar or beje. Say, and you want you W. He said, you want my duty. Why my ajuma? You try the car. And you know, be a case in my semen, Timothy Call. One cassa. Asem Beba. Na me charge office, minya charge office what am watching nipa. I say. Na me no be case now so ask mom say me watching him that. I wake up twice. Akobia okochi. Ayi e first say Bato ma bia. The same. There's ya or demo. The same thing. I'm watching him now. I'm so. Where do you watch no? I got no abo. Yeah, you repair. No abo. I see so. So officer chronom plus for this one. Memma ko. Memma enko. Now dear, a man enter can't you. Na memma enter can't nim. No be ye case ah. Ni ya man memma no makoya arrest. Okay. So what I say. Okay. Dan say, ye believe mam you no pe. E wo kanta. Na me no ba konyem. Ba ku say okoi, e bia me koya da waka no. Yeni yo. Me ta pin for e wa ko kanta yi. Ebia me call ya na waka no kanta ha na me ndey only for because oyoba or din nyonko ba ho say means awod ye ebetuma si obola so ebetuma si kanta ebetuma si fence cells ebetuma si bia awoka say kawa no matter where you are mo medase mesan ba so bio na sa area yi in fact the regional police command ema onomwani enkosa bia yi say kamia yese emrantia edesekan ebi mpokura kura revolver sa etuo ntia wan ketenkete no bi wo ho eto 8 enipa bi to me de mahan kumasi krodua imo kumasi ha na yenyina yeni ha ena krachi bia ofiri de duafie bai betna ha ka kire yense ekwa yi so nyina hini kwa yi so ansa na obeduru nyina hini ekro ya NK W bai ne de ka ho yi sa ekro ne so police ni bi wo ho ya wotumi di atuo
Emma Cromfo robbery. NKAW Sankrono, a bit to Atwaso. Oh, ya what Timamufua, a tia, and what Timamufua, and Sama one more than my example. Go fi watch no be chief yo walaba. This COP, COP. One more year central for shemu ka say etuo we ye da hai elu prenam sora e betumi atene de naba. E free bra me beye me policy dwuma me dia beye COP. Me hunu say etuo we bi da. Enso na wotimamu ni nkyɛn. Saa nkɔfo a say etuo we num nyina kodi wo mo nkyɛn. Omo de ma boys. Boy ya ye ne ba na anu. Ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ ɔmanfo a yɛkɔ han tuo wokɔ ano ɔde ama wo ɔsɛ wo ba sɛ wonya bi o woanya bi o me commission deɛ megye enti sɛ waka saa asɛm wei na wɔde tuo na ma nipa no enipa ne kɔ no adwen bɛ ne wɔ ne tirim enti sɛ meka sɛ faafo bra fa sika bra fa baage bra mɛyɛ ɔdɛn di makum obi yi wafiri hɔ in ada sɛ obetumi enya ono ne de na wenya percentage to pay enti sa boys we omu ninim sa squad we yo a wo mo koje de wan koje sa tuo no obefa apaso obefa sekan na wonu mu de akogiragina esumusumu sa cases we ya yeka yaje ye phone yaje ye sika ebo 637 eko wo de opa mayemie ntum na yenka nkyerɛ for some areas a mowo embia ya efri be 7 ko untumi nante amanfo nkeka akoranka betensem wo de wa wo bi kura no ye WhatsApp voice note na fa send the Asem Beba Dabi for line no na ka kyerɛ sɛ umpɛ sɛ obebodi me mpata mo ha aha na mete area ha to area ha ebo se ya untumi mfa ho monyamra na ye mo no radio so ema police fo no entie bi number mo de be fa so voice note monya ne voice note mon kasa voice note kasa 0244 211 772 0244 211 772 monya mfa so mra enti sa boys we gina hwe efri kronom mame hyase akura mfiri braman ejechire haye oteka chire haye achire haye wamunum wi pa wamunum wi enye wi na meka sese ba bia ye gina jeje no meba wi ne so nyabotrama me odi free braman obekọ obewuram kronom obekọ afrancho bronkon enkuro na etoatoa so no there are some areas ebo 7 ebo 6:30 empo 5 eye no go area ye nyina ayete ha ena kumasi kurodua ya mu sawia empota mu sawia area ho nurse ni a wo ye Jehovah Witness ni wakwadwuma a wo ba akromfo ko chi sa awura yi ekuno omukuno ne marketing kitio enti sanioma wei ekosoa esase ye papa nom ye nuanom aposifo momma mo ho meneso na sei de timamufu wu awiai Dr. Benabedu na anawiai mewo professional ethics no anu meka ho asem se me de munsam no beba Ghana Police Service ne botaye se yakase professional policing ethics eye de adea sa de we ye start se ye ya ho eye education ma police fo ankasa ye wo binu mo ho asa buku wo ma to atwene they don't read it into be na police ni ahye police uniform no de akotena bia ba we hwem kra na hyehye bi no se twa ene ye nkatwa krobu bi ada se twa Guinness bi na nka no kra de ye nka se ye escafo na eno we de hyehye mo agi hweguru owie no asan ye nanim afade ho it shouldn't be so. Police officer no kretio no di wura aba etio trotrum na no bi grade akwa bia ne aya the who 50 ne tuon so sano pressure wo wiase o
enti we nyina ye de beye education ebe boa ye nia ebe ma ye ntimamufo nso ye hunu de enya ye be hunu doc akwaba ya mia opanyini na hot say yesu adom nana ene me ba bedru office na me hepa plus esimachi yes me bedru ya na me fa ye te so na me bobi say edru ya wada bi a wo na okra ma me kai say na ye ya wada because minim say dru ya wada medru office no na hepa plus no esiwo awiai ya da aswate yankopon hirawo na awiai obi busase ampofokra kan say wono nansen wa ye fe ni nyina gina hepa plus ebia na me kan say na awotwe bia ya wada bia medru mi office no nesimi table so me nom ampofo nombe me producer si obia bo obia nso wa dance ya wodie me nom a etumi ma me ye bo heavy etumi sa ma me da e ma me a me hu se ma ye relaxed very good obia otie awiei come for Hepa Plus man mama yo me da si Hepa Plus Mr. Dra ya to ye bo ase aye na last week ne e camp muden ho asem se untumi camp muden ho asem power bra well being enka ho na nyame adom ganafo well being no enye se be well being keke na Hepa Plus e dey ma ho we ya wo general well being na Hepa Plus hwe se unipadua no ebetumi enya enti se opese bribia no unipadua no yadwuma boawo na ohaw ene eniema ede yare ebebro nipadua beje aboso no unipadua bedi so nkonim a mesrew drugstore bi eben obia no borem a wo se ope Hepa Plus mixture se ye ka general well being na ni ti a waka nyina ne se unipadua ni nyina no esisi so ye na aboawo ti ekoba se yare bi ayiniti e unipadua ni mu antempa na unipadua no atumi adi so nkonim na bibi wo ho no mo a wo bayi wadwen se onyare so otumi ekoba ahoden wo nipadua ni mu ti nya oya ohune nya oya babia nya oya nanso na ohaw bia nipadua no efam no untumi hu kwaya befa so adi so nkonim to obi wo ha otumi efre edi adanse se doc modro ne me no me no sisi emitumi da se de na eken mitumi da nanso se nipa na o ka sisi otumi da yie no na ne ti nya ne ya otumi na ntekoba a onte hwe enso until sani well-being ni nyina no ka bo meboa no afi otumi eda yie na onim se bema bia no oyi wadwuma nyina awie na oya relaxed etumi da yie a se oni obehia so otumi ko anim pa wow enti sabio ye mana omunyampo enware ye no ye se bema bia no oda eduru ahomache a obema no etumi enya no akomni chiro Then pano. Sabi oni oba bia ho adwimpo eno aka se bia e ya adwendwen na odi ko nam enti na ne be ma sorry body na relaxed moja tumi adiafu sane yi a bibia nsisi moja ne kwan e woni ntimu nti oba ma bia o problem with ne na no o problem with sex nso ti ma no ti ho dance o mi kunu de ntumi na sa be ma na so ntumi perform yi nti be ma otumi edaye na niam nyina moja diafu sane no edru sex so on fa ni agro ko hia so bekwa konom to paye ana so bekwa ko fansa din bi ansa na watumi agina na yere so naturally moja na edi afusane na atumi ba enti ye ka say well being general well being no so nipadua ni nyina nya hoden a obema no so ka onipadua no ho enti ahoden kro na esane aba wonsamu ahoden kro na esane aba osisimu ahoden kro na ema onipadua no ho adwono no obema no so ho eba abadwo no ema na atumi adwuma yie oba bi frɛ ɔse na infections agya hemfe na bɔ so na describe a ɛno nso nyɛ describe enko yie kura na no sa apostle ko hyia bi apostle bɛka wasɛm describe a enye we dia ya radio talk de ɛkɔba yɛ nyina ne sɛ ɔde chemicals bi ya ebi aba 3 days na ayɛ okay kakra acha every 1 week iko no na asan kura ba west na ɔhyɛ ase sɛ ɔman well being ho ahia no onyusu chemical mfanye educhin bio on wash it with chemicals bio ahemfie ho so aye okay na ya no bisa say eduro no sebe wan fa anko ahemfie ho eye den na eduro a onum fa na num nso ama kwan say infections ema magya ahemfie ho emoso wow simple sisi an well being no aye solid it's infections e ba ni padua na ankasa bom
ɛko ɛde tia nti ama ɔmfa saa ɔhaw nim bio obi nso ne menses 3 months 4 months na ɛmae ɔnom Herbal Plus asisi atumi aba sɛ busumi biara no ɛba wabra ɔnte brɛ ana ɔhaw bi obi so yɛ family planning wie wanom no wakotwa scan wayɛ labs menses ne ma ɔmbɛyɛ lab biara so no na yɛse bi biara yɛ okay ɔhyɛ ase ma no well being ho hia no ɛne menses na tumi aba or describe kra na yɛse wa pick seed yɛse ɛne gesem atumi aba fi yɛ ka Herbal Plus ho asɛm a deɛ ka nyinaa ne sɛ so nipadua no wɔ ahoɔden a mfa so ɛwom no si yɛ bobɔ kra na yɛntumi bobɔ nkosi efisɛ nipadua na ankasa ɛna ɛyɛ adwuma ɛde ɛboa wo de yɛsrɛ ne sɛ woanyɛ hwea ma nipadua no na wɔtwe biara deɛ sɛdeɛ nana eduru ne birthday a me boost wanya ne Herbal Plus asase ɛnom anka na wɔtwe bia wote dwom woyɛ driver ni ebi kra woyɛ adwuma wɔ maazi ebi kra woyɛ srani ana police ni wodi abɛyɛ ne sɛ wo well being ne deɛ sɛbe aban ne ntumi fa ma mɛhyɛ wo nsɛm ɛyɛ one kasa responsibility fa Herbal Plus baako ɛyɛ budget good sɛ na wɔtwe biara deɛ meyi 10 cedis na me de aboa mama pomodin ho asɛm asipi asita ɛne tine boɔ ne yɛnsesa no good na bebia bɛkɔ bia wo 10 cedis na uhim sɛ nkunimdie franka Herbal Plus no betumi anya bia nom na yɛtufu sɛ fa phone ɛfrɛ wadamfo bi ana obusuani bi a wopɛ n'asɛm sɛ ɛnɛ deɛ adura obia ɛnom ɛde boa ɛpagya na hoɔden sɛ mu no ɛyɛ Herbal Plus good na nyarewa kɛse a kane no ebi kura mpa yenya hu ekwan yɛfa so ago about it ene sɛ oni padua no wɔ ahoɔden a nhwɛ mu bebre na ada adi sɛ ni padua na ahoɔden wɔ mu a ɛno atumi ko edin yarewa so ɛne nti na yɛtufo na yɛka kyerɛ o Tech FM atiefoɔ sɛ do Tech FM bɛya ne sɛ ɔbɛmo hu ade papa good aduro papa nso ɛne Herbal Plus mixture bodura drugstore mu kanfo kyerɛ wadɔfoɔ ɛne wabusuafoɔ nyinaa if sɛ dance ɛba no mpanyimfoɔ asabio kane na ɔmo ngye bibiduro kra nie no doctor for lawyers politicians yɛn papa mu a obi wɔ hɔ nom a sabio wasua de akɔnim ɔmpɛ sɛ obi bɛkɔ akɔfa bibi sene nana na aso ne daeɛ obi akɔkeka biribiara bom sɛ bibiduro ɛnso Herbal Plus baa ne deɛ ɔmo embrace a make sure sɛ ɔmo nso kanfo akyira foforɔ okay odi abɛya nso bɛbɔdura drugstore mu na wakɔpɛ Herbal Plus ne bi fa mo number ne ta to ma sure 0542 807 807 907 907 0542 807 907 907 But means so after 0542 77 85 72 0542 77 85 72 Friday no bedim komo bia na bia na malaria ene ye wo hawo nokre de obeya ne so bebo drugstore mu so pe Herbal Plus for malaria no ni bi simple unya plasmos ne de pavi ka ho a eno no edanso evi se unya pavi ne plasmos ni bomu a emfa ho ne se de ti di yare na kyekyerew don hwe pepepe na symptoms ne signs na ye hu efa malaria wana wa stable ase nipa ne be ye mre no nanum ato ne ho ayehye awe de no din 1 hour na ni nyina ejai na aduro no so sabe nya aduro hu ana ye ma hyew se so da be kra na menum awie simple 3 days to 4 days we na sa yare no so ne hobio aye kra ye san so etufo se obi wa no person ye very very sure se aduro na wa no ma susu se ne hwan ne den no so yare ne bi nsie o ba bia na ya makonya obetumi akọ hospital lab anase pharmacy bi akọ check malaria na hwese one pavi ne plasmos abom na after 3 days ne 4 days no emwo ne bi eda so wo omogyamu ana na ye kan asem we dodo na etu anamon akọ saa de no na obefre bia na ye ni gisem say indeed edu papa de eye Herbal Plus nuro ne bi nti wo malaria ko pavi ene plasmos be bia ton Herbal Plus bia no ubodura ho a wo so ope malaria nuro pavi ne plasmos ne bo no so nya den 10 cedis de nti a ye kanfo pavi ne plasmos ne se obi wo ho no ma ope so de bibiduro ene tu ne malaria ase nanso obekọ
so koto duro ne sigi so onom 7 bottles ebi wo kra so onom no na otwe miensa na ase na otwe nsia se o driver kra na o ye driver wa hwa o kai be je fru nsem ana wadwuma kra no be kono o farm no afu the year kan say within 1 hour so ye kuani so ye driver say o ton ade odwa so baby a wo ye bia no betumi akwa ye wadwuma after 1 hour na wanom pavi ne plasmos good acha 3 days ya re no so any hobby okay drugstore bia benya Hepa Plus pavi ene plasmos kai say Hepa Plus ne de men twen ponyare o de dro so o nyare o se de o tie bia no so kon dopomuden dia eye Hepa Plus mixture number ni 0542 807 907 0542 807 907 0542 77 85 72 0542 77 85 72 mo doc yada say adio for Dr. Ebanage Herbal Production and Consult, producers of Hepa Plus Herbal Mixture, Pavi and Plasmos Herbal Mixture. Eye Tengana eduro ne ye memma 10 Ghana nti opa afa budget na wotwe bia nom Hepa Plus ne ba kwate ebeboa wo ebeboa pa ebe yenkonya pa enkanka ni sese kura ye ni tam papa mu no onomo a esama we immune system no e boosti kama aha ye Otech 102.9 FM Hepa Plus yura abapa mo mu kura no a obetumi anya bi na wato sa online shop wa sese baabi a obefa bia Ghana ha eno anu obi e ka ho asem abapa mo no ugura ho Hepa Plus Pavi ene Plasmos no obetumi a oda every ho ne de abraw abapa mo no eye online shop market biggest market so far ya womo ye credible womo en ekura quality products en womo ton wo ho what you say ukura wo iPhone o Google Play Store phone Android phone call Play Store and call App Store na ko download the abapa more ABAPA abapa MALL more what download ye we no de wuram di one mo hyehyɛ ye ne so wonya wuramu a bibie hia obia just order you pay the price then we deliver simple obi ho ni phone obetumi dia download je number ni nie abapa more for number no order the open order ne mfamre eye 0555 55 7193 and 0591 21 4135 ubetumi awura www.abapamo.com uwuramu a ubehu ye honsam tafo 3 miles Sakasaka Park yene Pan African Bank no edi animhwe oba ho a ye wo ho why ye wo Aka Fashion College and Decor Aka Fashion College and Decor a fashion school a fashion college ya educational institutions e wo Ghana ha Council for Technical and Vocational Education and Training covered for ya affiliate no one more recognize ye ndwuma ye die no nyasem keto na ewia se ade aya na ya pa ne se wuni nsanudwuma we hia any education say ss mi wie ss ana mi wie university ku anya die bi ansa na matumi aba da bi odi bra ye kire wadwuma Aka Fashion College ye kire okwane a eche fefefe ya utumi hyade ye wedding utumi hyade ye engagement ebi mo hyakwa asore ebi mo hyepie ene obehwe no efe ema na wo mo san ye ayi etre we bi kura de adomuti na ya otwene ye friends say tell me ene ye wonya ye no de bom sana efe Aka Fashion College for no wo mo kire o se ne ye